Big gaps. Yɔnsa sei. Ma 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 ma. Mepaakyɛw na aho te sɛ ɔbaa pa. Abaa fɛfɛ. Woba me show yi so a mewɔ Bible, Koran, abifo kosua ne Schnapp. Deɛ ɛhe na wopɛ? Pakyɛ mepɛ Bible. Kɔ yɛn asɔre. Wokɔ yɛn asɔre? Pakyɛ mekɔ Methodist but me ba no ɛho mfa no nti. Nti wagya kakra ɛnyɛ hwee ne ho bɛtɔ na ma wakɔ hɔ ae. Pagya kɔ soro. Bɔ ɛyɛ me. Ɛyɛ me ama abrɛ fi. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Ɔda. Abrɛ fi ɔkɔtɔ. Asɛm bɛn na aba? De abɛda wo maame. Da wo dɔ ma. Mama, ɛdeɛ meda ase ne akwanya a ɔde ama me. Mm. Meda mo ne mo mabadwafoɔ so ase. Mo. Pakyɛw, me ne bɛrima bi tenaeɛ. Bɛrima bɛn a? Ɛyɛ Godwin Lambonbek. Na mehyia no. Lambonbek, Lambonbek, ɛnwom bi koraa wɔ hɔ saa. Wɔ no Lambonbek no ofiri Togo anaa? Mepakyɛw, ahyɛseɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ Northerner. But afei na mahu sɛ otwa me ntorɔ. Ofiri Togo. Ɛna oyiwa. Me na mekae na da hɔ yi. Sɔfo maame yo, sɔfo maame yo, sɔfo maame yɛ bɛyifo. Ɛna da hɔ yi. Lambonbek. Hey! Na kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ yɛ atakwame ni. Atakwame Lambonbek. Onya. Aba fɛfɛ home so na Lambonbek agye dɛ kɔ takwame. Yɛbɛkɔ na kwanduru ɛne na manyakonu. Akorɔbɔfo afam akɔgye nnubɔne na Lambonbek deɛ yɛkɔ kɔmpita so adwadie. Ɔbaa ema abrɛfi. Wosi wohyia Lambonbek afeɛ bɛyi. Okay. Na wankasa woyɛ de adwuma. Awo borɔno bɛɛ so. Mpakyɛ afrankyɛw. Okay, yɛnkɔe. Nti mehyia no na ɔde pɛ asɛm too m'anim. Mm. Na me so mete asɛm a nti me ahyɛsɛm de mamusa no baabi a ɔfiri. Mepakyɛ ɔkyerɛ ade Ɔmana International School a ɛwɔ eh, Breman UGC. Private school. Mepakyɛ an. To bɔɔ saa din kakraka Lambɔmbek no ank anrenge biribiara wɔ w'asom sɛ Lambɔmbek yi deɛ ano ɔdene. Mepakyɛ daabi. Ayo, ee ɔdɔ deɛ ɛde mo bɛdu akyiri o. Yɛnkɔ. Nti mepakyɛ Meyɛɛ me so mammisa no baabi a ɔfiri. Nti akyire koraa me ne no toa no mebusabusa no n'abrabɔ mu nsɛm ne baabi a ɔfiri, ne story a na ɔkyerɛ me sɛ ɔyɛ Northernani. Nti no ɔno nso deɛ nsɛm bebree na ma ɔde asie me. Nti mmerɛ bi me ne no wɔ hɔ na me makɔsra no wɔ ne fie. Ɛna anadwo Ɛnna mihuu sɛ ɔbaa bi, me ne no wɔ dan mu, ɔbaa bi ne ɔmaame di dede ba area hɔ no wɔ fie hɔnom. Saa ta na ne na atena nya sɛn? Na enya nya afe koraa. Ɛna wohu so ɔbaa bi di dede ba hɔ? Ah, na ɔbaa no koraa de ɔnkasa na ɔmaame no na ɛyɛ dede. Ɛkasa sɛ wo ne me me ba nyem no akɔfa ɔbaa foforɔ abɛhyɛ dan mu hɔ. Ei! Nti ɛneɛ ma younger mesi so afe na me makɔfa obi no sɛ obi kunu na mafo nti me ho wosoe paa me ho Na kyerɛ sɛ Lambon Bek no wawale. Mepatwan me me deɛ mentumi nkyɛ sɛ waware girl girl no se ne yɛ ne kunu no no by. Saa time na wo ne no atena nya sɛn? Saa time na ɛnuru afe koraa. Ba wo nso no woanhu sign biara sɛ wo ne no wɔ hɔ no ɔne ɔbaa foforɔ wɔ hɔ? Mpakyɛ daabi ɔnyɛ ma wonhu ma a ɔnyɛ ma wonhu. Na yɛ ankɔda ne hɔ? Ɔkɔda no sɛ ɛno. Wo nkɔda ne hɔ? Mepakyɛ a mekɔda no hɔ. Ɔnyɛ ma wonhu ɔbaa no so da biara every blessed day bi ɔfrɛ no every seconds hour minutes ɔfrɛ no ɔfrɛ no ɔse gɛn ne taataa no. Kɛkɛ. Nti me ɔte wɔn kasa no a ɛna ɔyɛɛ fast pieeɛ sɛ nka ɔma wɔn akɔ ɔdɛ sɛ maame no amfa dede no amma fie hɔ no ɛna me sɛ no ma wɔn mbrɛ sɛ ɔsɛ ɔnnim hwee nti ɔno deɛ ɔkɔ kora maame no san ne ho ɛbaa efie ɔbɛtiatia na me ho woso mehyɛ dan mu hɔ me ho woso because nyɛ abrabɔ a na mepɛ sɛ mebɔ ne sɛ mɛtena obi bɛrima ho na yɛbɛka sɛ magye obi kunu anaa biribi saa nyɛ saa na mepɛ no nti ɔbaa no mebisa no sɛ ɛnɛ ɔnka nokorɛ ɛwɔ mu biara nkyerɛ me gɛɛ no ɔyɛ ne akora yi dɛn nso nyɛ asɛm ketewa o sɛ nkora nketewa saa no nti mepaakyɛw ayɛ kasa mepaakyɛw ɔyɛ na ɔse asɛm a ɔbɛka adaadaa me ne sɛ gɛɛ no ne obi na ɛna ɛte ɛɛ ɔne ha mpaakyɛw sorry o ɔne ɔno ne gɛɛ ne na ɛte ɛna gɛɛ no Agya no wɔkɔ di bɔga bi akyi na mm. bɔga no ɛnyɛ mo na bɔga no dwane nti Girl no saa baa back sɛ ɔmfa nkyɛ no. Na ɔne ne ntena. Na ɔne ne ntena na ɔnkɔva no sɛ ɔne no nyem sɛdeɛ n'abusuafo bɛhu sɛ sɛ ɔne no nyem. Ei! Nti me koraa yɛ menya ase daabi Ɛna asɛm wei deɛ mente wotee saa asɛm yi na ase. wogye dii? Ma me deɛ nkwasiasɛm deɛ madi bi paa Nyame anim nokorɛ mema ne daadaa me paa ɔma me gye ne diiɛ. Adɛn na ɔma wo sika bebree? Ɛnyɛ sika bebree saa but wohu sɛ adeɛ bi a wopɛ sɛ wohia firi ne hɔ biara na ɔde ma me. Ae na ɔde ma me Ɛna nti. gyama Lambɔmbek nso de atakwamefoɔ mmarima gyama gyina mu. Kama. Ne tadua mu ɔden. Ah, ɔbaa kɔkɔɔ. Ne na atopɛ mu ɔhye. Asere. Ɔbaa ta. Kasɛ. Nti mepaakyɛw ɛbaa saa nsɛm no na ɔka kyerɛ wɔn sɛ gɛn nso wɔnkɔva ne kɛkɛ. Etu saa na ne kasa mu nyinaa ɔtotɔ nneɛma ma no ɔno ampo na kae ɔse ɔnyem nyinaa ɔpɔn sukuu a na wakɔtotɔ nneɛma na mese ah Mente aseɛ. Nipa a ɔse nyɛ ɔne na ɛnyɛ mo deɛ na wakɔnyem na abɛhyɛ wo deɛ ɔse kɔva no ma n'abusuafoɔ hu sɛ ɔne wo na ɛnyem deɛ ɛyɛ dɛn na nipa no wo sɛ wohwɛ no na ɔse ɛa ne ho yɛ ne mmɔbɔ sɛ ne nyina mama mpakyɛ ɔboa ne nyina ntorɔ na na ɔtwa me ɛne nneɛma a wayɛ asi me deɛ bebree na fiti saa da na metee sɛ bɛrima me nti ɔni nokorɛ ma me no ma ɛneɛ me kra mete anya me kra nya maa me ho me so me kra dwane afiri me ho. Mepakyɛ saa time na mehu sɛ girl no nyem na menyem yɛ nti no. Ti adɛn na wantwa so. Ɛnde ma ɛnde nyame nukura ma yɛ ma yɛ mistake paa ma yɛ mistake. Ɛnyɛ asɛm a ɛno ara ne sɛ mafa sɛ nyɛ Yehowa na mesuro no a ka wei ɛno ani ama brɛfi ɛtimatim your case is this. Bɔkɔɔ adaworoma wadaworoma. Ama pam wo na ne wo ba no na moasi abɔnten. Woakɔfa di nkyerɛ Lambɔmbeke takwaa me ni bɛɛma. Woansuro sɛ ɔde wobɛkɔ Togo. Obi aba sɛ wɔne ne nyem. Mm. Nyame ayɛ wadom akwadaa wo ho ofe sei wonyinsɛn wo sɛ medi nkwasi asɛm mm. nti woafii mu ɛna ɔde yi wɔ mu. Woahu asɛm a akɔfa brɛ wo. Toa so ɛ. Mpakyɛw, ne kasa mu, me asɛ mema ne daadaa me dodo na ɔma ma gyina di nti nsɛm bi a na ɔka no na megye di. Mm. Nti ndɛ me ne ne te hɔ no. kan a ɔfa no. Mepakyɛw daabi. Na baabi adeɛ a kasa baakɔkɔ. Nti mepakyɛw nti Ɛyɛ na me so meyɛ nyinsɛn, me ne no nyinsɛn. Na me ɔno koraa ohuu me no, na asɛ ɔde awareɛ saa taataa me. Sɛ ɔbɛware ha, ɔbɛware me. Sɛ ne nyinaa sɛ obi wɔ hɔnom. Na ɛnyɛ ɔno nko ara mpo. Ɔsaa ne ne kuromni koraa yɛ asa awo tu. Ɛno koraa so ohyia me, wanka no koraa nkyerɛ me. Nti ɔno nso ɔno na awo wɔ yi? Mpakyɛ ɔne ne wo ne kurom na ɔkɔfaa gɛɛ ne baeɛ. Nti ohuu na gɛɛ ɔno nso wɔ ha? Labɔbe kene ma nfa ne foto ama. Wanka no koraa nso wanka ankyerɛ me. Labɔbe kene ma nfa ne foto ama. Mpatsɔ yɛde ma madam no sɛkye me ma ne sɛkye me me de wagye me fon afiri me nsam. Ɛsɛ bi yɛn to so ne yɛn hwɛ no kakwaa mi ni ɛwɔ di bɔ. Wagye me fon afiri me nsam. Bɔkɔɔ malady bɔkɔɔ bɔkɔɔ yii asɛm asi ɔda in court efia ha anyɛ din bɔkɔɔ. Sɛ bɛdwoɔ lababik fa no to so oh, ne ho ɔfɛ di na ho ɔfɛ akyi na wɔdaadaa wɔn nti ohunu apolisifoɔ ayi ntere a wayi nkura bebree nkura nketewa bebree ma nguase de ɔma bi aka me wɔn ntɛm wɔ wɔwe nkura nketewa nkura nketewa na wɔyɛ wɔkyerɛ adeɛ private school ehu ehu dako bɛdwane no wɔkɔ atakwaa me wohwɛ no baabi amu ɔkɔ na wɔhyɛ nkura no wɔ ha Ɛna ɛyɛɛ dɛn abaa fɛɛfɛ abrɛ fi. Ɔma mpakyɛw nti ɛyɛ ɛyɛ no. Ba no nso ano kyɛ ɛyɛ ɛyɛ akatoa. Akora no nkra no ntum. Hwɛ kasɛ sɛ ɔsɛ ne papa no. Mpakyɛw nti ɛyɛ ɛyɛ no. Na me me de me yɛ sɛ ne me me nso me me nya nduru sɛ me ware na ɔse o n'ani gye me ho ɔdɔ me ɔdaadaa me ma. Maame gya nkwasi akeka ɔdaadaa me ɔdaadaa me na akɔ asɛm no so. Nti ma ɛyɛ ɛyɛ no. Me me mede no kɔɔ fie koraa nti me wɔfa me wɔfa atu kwan wɔtee yɛn na ɔno deɛ ɔsee Maame ade ba nkurɔfoɔ ɔdeɛ no ya. ɔyɛ n'adena Wo maame. nti mepatwa ayɛ maa Na abɔ no amaneɛ. Wohu buronyina ntira wokɔbɔ maame amaneɛ. Mpatwa ayɛ. Na maame so hu kyɛ sɛ ne fɛ yɛ wɔn. Wɔnkɔ edin ne kura na asuro. Ao. Ɛde wɔn dwane mo. Da medase kasa abrɛfi. Na mo fa mo sɛ saa nkurɔfoɔ no ɛ ɔmo nyɛ dodoɔ no ara nyɛ ebi wɔ koraa waware. Na me sɛ ɔfa nipa wei deɛ na me ma na deɛ ɔyɛ na ama ma gyina di nti me sɛ nipa wei deɛ saa na ɔteɛ. Nipa no wanya wo ne ne te wɔ so ɔne obia ɔbaa bi aba ɔne no anyem wo se ɛno nyinaa no woantie deɛ biam na wo san ɛbɛka sɛ woagyina di woagyina di. Ɛna mekaa sɛ ɔfa wei wei deɛ ɔyɛ ɔnte saa. Abrafi asɛm bɛn na aba medi w'akyi a ɛnɛ yɛ mpɔn asɛm bɛn na asi gyae wɔdaadaa me wɔdaadaa me no. Mewo mewo akora no 3 months ɛna me wɔfa kaa sɛ bɛrima no mɛfa me nkɔ baabi a ɔwɔ no, nti yɛbaa yɛn 3 months pɛpɛpɛ na akora no hyɛ aseɛ ɛyare ne osu susui paa. Obesu saa ma adeɛ akye, adeɛ akye koraa wɔ sɛ nka ɔda no still na saa mi ɔda susu ne ho yɛ hyehyɛhye. Yɛn ho deɛ ɛnyɛ bia na obi kaa sɛ ne ɛbɛyɛ aslam na ɔmo de ayɛ akora no, nti yɛmfa no nkɔ bibiduro ɛlaa. Nti ɛne yɛ obi ne bɛrima no deɛ ne ɛwɔ deɛ ɔsupɔte mi di m'akyi di ne akora no kɔɛ. Ɛne ɛkɔ anam akyagye yɛyɛ aduro na ɛnyɛ yie na obi akyerɛ baabi foforɔ na yɛkɔ still ne so tea na ɛte ɛnɛ akɔyɛ nya 2 years. Wobɛyi fane ma dɛ sister meyɛhwɛ nɛ bia na obi bɛnya duro bi koraa bɛboa yɛ ne a kɔla mfie 2 yi. Ɔntena ase, ne kɔn nyinaa yɛ ɔntumi so nanteeɛ. Ee, deɛ labɔ ke akɔfa berɛ yɛ ni moma ne ntena head. Akwadaa no so abrɛ paa. Yee, Awurade, akwadaa a wonwo da hyia nkwanhyia nkyerɛ kɔla nketewa yɛtu no fo a na wɔyɛ yadeɛ ɛnyɛ yi saa yadeɛ. Ɔnante de anante bi paa. Oh sister, monka fra. Emu nkokɔ malamfoɔ. Wɔyɛ hospital asɛm malam kɔgye akokɔ akɔgye na. Yɛde kaadi na akɔtɔ. Ɔmo si ɔmo deɛ na ɔmo de hyɛ aduane no, aduane yɛ di kan de ma no, ɔmo ma ne milk still na ɔmo gye yɛto pampa so. Ne kurom no koraa ɔkɔ Nyinaa no nyɛ na ayɛ sɛ ayaresa no nti na ɛyɛ dɛ. Etu wɔne wo kɔ ɛne kurom. Mepa kyan na nsɛn ya ɛyi 18 August ya ne yɛkɔɔ yɛ mokɔ 19 August. Atakwame mokɔ Togo hɔ. Mepa kyan yɛkɔgye aduane bibi koraa wɔ hɔ a mede woso de dware no still na yɛwu so. Sɛ woda so ne ne wale. Mepa kyɛw, me deɛ ma nwura no koraa no masesa me nneɛma afiri hɔ. Mentumi ne ne ntena because mu sɛ nneɛma bebree na ɔde asie me. Ɔne mo ɔkwa no ɔkɔ akɔda gɛn na ɔne ne nyem, mehu sɛ ɔne ne nyem no. Ɛsɛ ɛhɔ na ɔda. Ɔkyɛ da kasa ɔmo yɛ twa adonko, ɔmo yɛ bottles adonko, ɔmo yɛ bottles, ɔmo twa no ma adeɛ kye. Sɛ Na deɛ wɔgyae nyinaa gɛn hɔ na adekyerɛ no. ɔkɔ. Mepa kyɛw, ɔno deɛ ɔmo yɛ ne ɔsɛ ɔmo yɛ n'anum, ɔno n'anum asɛm a ɔka no. Nti no akɔda gɛn no hɔ. Sɛ ɛhɔ na ɔkɔda, gɛn ne ba yɛ hɔ bɛgu m'anim ase ntɛm wɔ na mi ni hɔ, mi wɔ baabi kɔtwa baabi 3 months sɛ mi yɛ akora ne duro sɛ ne nyina hɔ na ɔkɔda. Ɛna gɛn ne ba yɛ ewia hɔnom bɛka sɛ magye okunu na manya okunu ama na ɔma me ba nso nante da. Gɛn no ka saa asɛm ɛna abigye mu frɛ no ma yɛ deɛ so ɛdeɛ n'asante ma wo ɛhwɛ a wode baako twa na ne korɔ ɔde ayɛ no akora 2 years a wɔka sɛ ntena a wayɛ sei no. Nso wabɛkyerɛ. Mi ni boy ne ntwɔn kwan na watwa mi busa no bia sɛ deɛ na wɔ ne gɛn ne ntɛm a ɔnka na no sɛ no deɛ waka kyerɛ wo dadaada ansa na wobɛnyam ɛnti ɛno deɛ gya aka no nya tie wɔka kyerɛ wo ansa na wɔbɛnyam nti akora no ɔfrɛ yɛto ne din sɛi. Kyerɛ fɛ ne Mirabel Lamɔbek Adomafia. Ɔde yi hot. Mirabel Mɔbeki. Adomafia. Nti sɛ baa wo baeɛ no haw ne sɛi. Kyerɛ bɛrima no so ɛnɛ nsɛnsɛn Sɛ ɔde ɔka mehu ɔhwɛ nneɛma a ɔde asie me, ɛnneɛma a ɔde asie me, mehu ɔne ne ɔbaa bi chat ɛne bebree na meyi mu numbers two mehu yɛ no ɛna meanchat no na nsɛmsɛm bi piapia. Awura no a ɛne nkora a ɔde me wasese no. wɔn pɛ ɛna Ei, abaatan nkora ma me ntam ɔhwɛ tete yie. ɛna me Nkora meyɛ na nketewa. mekɔ chat number no, mekɔ number no mekɔ chat no ahyɛ. Wɔbɛdidi wɔm adwane akɔ. Hello. Mepakyɛw ɛne. Woyɛ friend sɛ hello. Hello. Gɛn ne friend sɛ. Pakyɛ fɛ na Anita. Anita, ɛte sɛ. Hello. Hello Anita, hello. Hello. Hello, Kasai. Mepakyɛw, me ne Anita na ɛka sɛ. Kasai. Yɛfrɛ me Sɔfo Maame, meyɛ adwuma Ɔsompa TV so. Wo te sɛ? Hello. Anita, wote me nka? Hello. Madam Anita, mete wo nka, wote me nka? Ɔnhyɛ dabi ana momo lice nyɛ momfrɛ no yɛnsa ne ne nkasa. Yɛn two. Hello Anita. Ante. Mepatwɔ ɛte sɛn? Ɛne aduro na ante. Mepatwɔ me ho yɛ ababaawa bi ɔse yɛfrɛ no Ama Abrafi wɔne owura bi yɛfrɛ no Lambɔmbik awo. Ate. Mese lady bi se yɛfrɛ no Ama Abrafi na ɔne owura bi yɛfrɛ no ah. Lambɔmbik awo. Woabɛbɔ ne dua sɛ woma ne ba ne nante nokorɛ bi wɔ mu. Wonim abɛɛma a yɛfrɛ no Godwin no? Lady bi se wɔne na wo waka wabɛbɔ ne dua sɛ waba wo kun nti woma ne ba ne nante da nokorɛ bi wɔ mu. Ase nyɛ nokorɛ ɛ. Asɛm wei koraa me nna ma ɔno koraa ankasa no koraa frɛ me a maka yɛn sɛ nyɛ. Hwan na frɛ woɔ? Ɔno ankasa mu afrɛ me. Lady no ankasa frɛ wo? Ah, ɔfrɛ me. Na dabɛ nipa ɔse wabɛbɔ ne dua no ɔsan frɛ wo ayɛ dɛn? Anaa wabɛbɔ dua no wɔ n'akyi? Mpakyɛ ɔse. Mepaakyɛw, Anita, nka meto me nsa frɛ wo na yɛahunu sɛ ɔno na ɛka nokorɛ anaa wo na woka. Wo se ne sɛn? Ɛna mese ɔno ankasa mu koraa asɛm abusa me sɛ nyɛ nokorɛ, mentumi nyɛ saa adeɛ no. Ɛna mese nka meto me nsa afrɛ wo. Ɔno abusa wo a wante ase na wakukuru woɔ. Ɔno abusa me, wafrɛ me. Wakukuru no wabɛtena TV so asɛm kakraka nti no maame mese wɔde wabɛte awuraa yɛhia wo yɛhia wo wɔ soa me da bɛn na wobɛba mese ɔkyena mehia wo wɔ soa me Abrampa, monyini mfiri so, monyini mfiri so na monka nkyerɛ no, ka kyerɛ no. Yɛntumi nteatea mu ma yɛti nyɛ ɛyɛ saa. Ne ɔno nko ntumi ntea. Madam, wonyi ni sɛ wobɛyɛ yadeɛ because ɛyɛ yale ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ abrafi. Yɛayɛ no aduro sa bɛkɔ baabi bebree ne yɛkɔ ne yɛkyɛ adeɛ. Abigye, monyina mo ne ne nka. So ha no na wɔnte a, monka nkyɛn sɛ ɔkyena yɛhia no. Moakyi yɛka medically hospital yɛayɛ proper checkups mokɔ a wɔn sɛ deɛ. N'akyi no na wɔtwa no x-ray na wɔn nso wɔtwae no wɔn sɛ problem biara nni hɔ. Because yadeɛ wɔ hɔ saa yadeɛ wei ɛwɔ hɔ a ɛyɛ yɛ nkwadaa aba meboa. Fa ne toɔ kakra ne yɛhwɛ. Eti ɔwɔ mfie sɛn? Patro 2 years. Mfie 2 ba. Oh, MCR. Mon capture ne ma yɛ neɛ. Mon pɛ oh. 2 years ni. Patro ayi. Na otumi kasa. Kasa no koraa sɛdeɛ nka 2 years wɔ sɛ ɔkasa no ɛnte saa. Kyɛnwa no so ɔda hɔ sɛ yaa. Mɛlabɛ Lambɔmbek. Sister, fa no kɔ transe wate. Adusa, bɛtra na mede agye me nsɛm. Eyi ewiase bɔ me yɛ sɛ o. Akwalaa a wonwo da. Kɔhyia akwanhyia ntrɛ. Sɛ nkura wei sɛ nyame paa nyɛ wadom. Obɛdi 38. Ɔkyerɛ wo so. Wokuta nso ano aduane tɔn a yɛntɔ. Bɛrima bi nso ɛmɛwale wo. Asɛm ne Awurade hu mmɔbɔ wate akwalaa ketewa. Adusa, nti seesei no Abrafi, ɛdeɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ boa wo? Me de asɛm a meka kyerɛ bɛrima ne sɛ sɛ gɛɛ no ɔsɔre a owia ne ho san kɔ hɔ no gɛɛ no kɔ. Nti Dame no ara na ɛha wo hɛ. Mpatsɔ daabi nti no. Wonwe wo ba no ho. Ɔma ɔne mi ɔne gɛɛ no mmienu na mi yɛ sure ɔmo ɔmo nim me ba no yareɛ no ho bi nti ɔmo ɔne gɛɛ no mmienu ɔmo ma ne ho ntɔ no. Ɛgye mi tira ase sɛ champion. Ɔmo ma me ba no ho ntɔ no ma na ɔ gɛɛ no mɛfa no kunu. Sister wobɛyi adwene no nyɛ o wobɛ pere akora na wakɔfa gɛɛle eti boy wei di hɔ. Sɛ bɛrima no wɔ yi. As mehu sɛ obi frɛ me sɛ waba fie ba menim sɛ ɔsan kɔ sukuu mu back deɛ a menim. Boy na ma polisifoɔ aba. Ah, sɛ mafa me nneɛma nyinaa afiri ma masesa me nneɛma afiri. Na ne laptop na afa de yɛ dɛ. Mepakyɛ wagye me phone phone a me use wagye phone afiri me sɛ bɛyɛ a bi a ɛno kora battery no kora nyɛ na ahyɛ me nsam. Sɛdeɛ nti na ɔgye wo phone na ɔtɔ maa wo nti. Sɛ phone no na ɛma me hu nneɛma yɛ sɛ ɔyɛ ne ɛma a ɔne ɔmo nyem nyina. Wasan na obi nso nyim. Mepakyɛ me wɔ recording ma sɛ na ma blɛ bi kora. Boy yi mo report ne ma police. Obi firi Atakwa me. Kuro no assembly ma wɔyɛ abigye. Wɔkyerɛ saa case yi. Mo mi yɛ sɔre so. Ɔsi mi ni obia mi ni obia ma mi ni obia n'adwene sɛ mi ni obia obedi m'akyi edi m'asɛm ama. Nti police ni ne frɛ mi sɛ ɔre report mo ɔkron no sɛ ma sesa. Na wɔn firi Atakwa me mɛɛma bɛkyerɛ Kumase. Edi nkurɔfoɔ ma maayewa nketewa. Nkora no nso afefa bi mu. Abɛfi. Area hɔnom. Efie hɔ koraa maame bi a ɛne ne te wakɔse ne ba akora ne pɛ. Akora no nya bɛyɛ bɛn sɛn? Mepakyɛ 18 years. Ɛne sɔn deɛ wanyin. Ɛna nkora nketewa bi 16 years ne 15 years ɛwɔ area hɔnom. Ne wɔ recording wɔ hɔnom. IBJ, mo ma mo yɛ yɛ mpagya case wɔ akyi. Ɔkyena bɛtoa so why? Abrɛfi. Anita no wofrɛ no ɔse deɛ. Ɔbɛyi ne ho afiri mu ɔhu na ɛyɛ ma kronom polisifoɔ nti asɛ sɛ yɛyɛyɛyɛ ma lady yɛsrɛ kronom police siadifoɔ ne eh, station officer yɛpɛ wakyɛw aberanteɛ ne bɛyɛ kesi montwam wɔda so kyerɛ adeɛ wɔda so kyerɛ adeɛ ɛna ɛsɛ tikyafoɔ yi tikyafoɔ a wɔn hwɛ yie mo hwɛ yie de saa nkurɔfoɔ wɔn yi so aduro wɔn yi so aduro wɔn wɔ kawa yes wɔn wɔ kawa hwɛ naka wɔn nso kawa asɛm yɛ ameka nti kyɛ sɛ ɔmo wɔn nyinaa bɛka sɛ lambo ntumi nyɛ saa ɛso wayɛ adeɛ no wɔ evidence wɔ biribiara so wayɛ. ɛnna deɛ ɔka deɛ mi deɛ yɛn nyi ni di allegedly because ɛ nwanwa yes sɛ teacher ni a ɔkyerɛ adeɛ na wɔsesa nkora nkora nketewa. Mm. mɛlɛ de ɔbɛfa na no ɔdɛ na ɔmo wɔ ɔmo nnuro yɛn ni mo mu ah ɔmo no ɔdɛ broken heart nso aba mu ɛno nso wɔ mu na mɛlɛ di sɛdeɛ wɔsi adwa n'anum akyerɛ akora wei mi dɔ nyame sɛ woyɛ ne sɛ kora na ɔbɛyi wɔ adwene firi so ɔyɛ bɔne wɔ w'akyi ba ɔyɛ maame gyina hɔ my lady mɛsrɛ yɛ sɛ ɛmu ɔya sista ɛmu ɔya abayewa fɛfɛɛfɛ ɛmu ɔya ah na sɛ my lady adeɛ ɛyɛ kora sɛ akora ɔyaleɛ no sɛ ɔwo yɛ kora na akora akora wɔ anyale a akora ɔdi problem yes mm. ah eti kuro no bufu akasa by heart ɔpɛ sɛ ɔkura ɔbɛ mu akasa asɛ ɔno na bɔ peke no ade gyama fi ɔma ɛma ni hɔ ɔkasa mɛbusua de ɔfa ɔmo bi anya hyi o eti akora wei wɔsi mi ɔbɛgye mi ba no ɔbɛgye mi ba no de n'akɔ ne kurom na ma ne fa kɔ ɛka ho mímí di akora ne si hɔ a. na sista ọmọ ne nfa ne kɔ ọmọ ne kɔ ọmọ ne kɔ ọmọ ne kɔ mi di akora ne si hɔ bɛ kuku bɛ busuafoɔ. madam dede ni miɛ nka sɛm nɔ ɔde bɛ kɔ ɔde n'adeɛ kɔ tɔ gua ɔde fana adeɛ kɔ yi wodi wo wei na soɔ no wei na soɔ no deɛ de o yà sɛm. ɔsɛ mi di mi di akora ne si mi wɔ fɛ fi a mɛbusuafoɔ nyina bɛ wu waa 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 nti wɔn so ɔmɛyi ne ho ano nti ɔde bibi na ɛbɛbɔ mɛbusua bi ti ne mo sɛ ɔde bi ɔso na ɔde ɔmo bɛkɔ ɔmɛyi ne ho ano. My lady, eti yɛsrɛ kronom police station foɔ station officer sɛ aberanteɛ yɛ ka n'asɛm no sɛbi mpɛduasa woyɛ Ghana ni ɔno ɔnyɛ Ghana ni wabɛtena kuro bi ha ɛna ɔdi nkwasasɛm sɛbi wɔ ɛyɛ wo yam ba paa na wafa no sɛ adifoɔ a mo tie mo ntie mi yie sɛ yɛ wo nua ba na wabɛfa no wɔ ɔn aberanteɛ no ho nsuo nyɛ Me, aberanteɛ bɛtɔ so a meka me tirim sɛ aberanteɛ no ho nsuo ne bɛrima mu nsuo na yɛ juice sɛ juice no ɛspray de gu ɔbɛn no no mama kansira i'm telling you sɛ ne ho nsuo nyɛ me na meka kyerɛ wo sɛ ne ho nsuo yɛ dabi na ababaawa yi na wodeɛ mu ɛnsɛe na na wodeɛ no ɛnsɛe na wodeɛ no so ɛnyɛ den eti adi nti akɔkɔ wo sɛ bi producer akora ne to te sɛ ɛyɛ ahaban ɔho eti yɛbɛsrɛ Ɛmaa yɛ mo nsɛdi sɛ bɛrima no da baako ma lady. I'm telling you the fact, the truth of truth. Ɔda yi nkɔ no nso yɛ wobɛhu woyɛ ababaawa mekyerɛ mam ayi ma pɔle na ma menkyɛ wadeɛ wei ɔbaa sɛ wo ne bɛrima da baako mmienu mmiɛnsa wɔ sɛ wohu symptoms of body wobɛhu nipadua no meda ase. Wobɛhu sɛ wo nipadua no asate twetwe nsansɛm bi ne wo ho bɛyerayera wo. Ɛwɔ sɛ wohu sɛ bɛrima no ho nsuo nyɛ dɛn ɛnyɛ. Ɛwɔ sɛ ofiri mu. Ɔn yɛn nkyerɛ deɛ wɔ nna mmɛbɔ ne nte ase because aberanteɛ ne ho nsuo nyɛ ɛna sɛbi wasa agye kawa. Yes, my lady. Wagye kawa. Eti ababawa bi a ɔno bɛkasa biara no na no ɔdɛ ɔbɛkasa akyerɛ wo. Wasa yes wasa yi polisifoɔ yie. Ɛna wɔsan nye nku bi asra clitoris ɛna wɔde sɛ nipadua nim eti kɔkɔɔ naba ɛna ɔso ɔkyɛ ɔnyɛ fan boy eti fan boy fan girl equals to sikra child. Ɛyɛ bàjẹ́ ɛyɛ wae. Maale di mi da ase. Wɔbɛka no wɔbɛka no. Mi da ase. Sikra child. Wɔde wɔn awu. Abaayewa obi abaayewa kama. Oh yes. So nka obi ɔbɛkɔ ne sukuu. Ah. Ɔbɛsua na Sasa bonsam. Wagye gyige yɛ gu n'anim ase. Sɛdeɛ woka yɛ yɛ akora wei si wɔkyi a bɛrima bɛɛ pa ne bɛsa ɛbɛsa akora wei. Aba kɔto akora no to twene so madam. Momfa akora no kɔma no. Kɔto ne so. Kɔto ne so. Momfa ne Momfa kɔto kɔto so. Na kwasi ampanyin te sɛ aberanteɛ no. Wɔmfa ne kɔhyɛ ne ne yam. Ana ne si yam. Kwasi asɛm akɔ akwa. Yee Mr. Champon. Ɛyɛ mumie. Ɔma no de ahoɔdeɛ deɛ ɛyɛ no nkwa yɛ nka. Diifoɔ. Ɔda efie ha ɔda.